ɔte ne ho ɛde ne yɛde ne kɔ Kumasi yɛkɔdu Kumasi no yɛkɔ Santase yɛkɔ na busuafo no wɔ yie ne so ma busuafo nyinaa babe hunu sɛ papa yi na da hɔ yi ano ɔno na ɔda hɔ ndi obi obɛgyina baabia ka sɛ wɔahunu da bi ɔyɛ trofo nyame nka bibia nkyerɛ yɛde ne ba sei operations ane yɛwɔ mu sɛ limousine mmienu na ɛde ne kɔ mu ka nkurɔfoɔ bi so soma nkurɔfoɔ bi sɛ nkurɔfoɔ mɛdi nsa yes ɛne na meka sa sɛm enti yɛduru Joseph na wɔ sɛ yɛma policefoɔ no cut it off nipa bɔnefoɔ a nyɛ ɔmo mfolo na mu no ɛna ɔmo escort ne de ne ba ita ma yɛte hɔ yɛ yie no na da de lomba de na mu aba manu nyinaa ɔmo abɛhu sɛ ɔmo papa yɛde no ɛhyɛ dɛ Calvin ɔsɔ ne papa bɔdi ɔhyɛ ne papa sɛbi pant ne manu nyinaa papa no ɛna ɔda hɔ nti ne sɛ mo Abusia Emra 26 July 2026 na ukopie mu ewo East Legona na enye asem ketua kwa ne nyina eye Daddy Lumba ne 1 year ya wodobroni ene na busia ede hyehyɛ so na busia 26 July 2025 ena bamo wo etonsa ede frɛ Daddy Lumba ene Daddy Lumba ni wo ene na yiyo ene ni wo na chi ho sensam de ye nyina ameninsam a besi meya ɔmanfo agusu egina court ewo biaya yɛde Daddy Lumba ɛto yɛ ɛna mpo emu no sna Daddy Lumba sɛna ɛnyɛ Daddy Lumba na ɛno ade abrewa eyi pomakwam ama busua Penny to Park edi abusua ne nyinaa anim ama biaya a wɔn de Daddy Lumba ɛkɔto yɛ no afei wɔn daladi ɛde chairman sɛ asabe de wo bia ɛho bebi Daddy Lumba yɛde no ɛkɔto yɛ na anka penifo nim sɛ saa bere a yɛde Daddy Lumba bebi yɛde no kɔto yɛ ba bɛkyerɛ deɛ anka afiakyi enya abofo no bi ntika bibia ɛto atwa nanso enumu ɛna honorable college usoma nkwa ekodi enkobo na busua ne nkomo no ɛna maganafo ebisa questions sɛ ɛne na eyi yoyɛ course ewo Kumasi no body bɛn ɛna na ɛda hɔ na na hwan na da ɛda kanimu a yɛkata na nim no college usoma nkwa ɛkyerɛ sɛ aba a wɔn ɛyɛ Daddy Lumba yi ewo Kumasi no no kwasɛm no sɛ na Daddy Lumba body no ɛda ka mu a wɔn ɛde ɛkɔ eti akwan so sɛ ne nyina nim sɛ Daddy Lumba wɔyɛ brempo wɔn di kan ma ne yɛ ɛkɔ abusua fie di kan sɛ busua ne nyina ɛmɛhwɛ bode hye no ani ase eti wɔn fi hɔ no mo de kɔ Kumasi akɔdeda no ne kwan mu ɛna wɔn nya ne ntiyɛ sɛ ayade ankofo bi ayo madwe sɛ omu ba be hye omu wokwa mu abedi ensemoni bi nti eno ana ono abokolo so so mankwa kyerɛ sɛ saa bre na omu te saa asɛm na hɔ a ɛna omu ho yɛ ha nti na adwo so pepepe ɛna omu papa mu a omu sign Daddy Lumba body no ɛba akra ita ba na yie no ɛkɔso Kumasi no na Daddy Lumba body no aba bepie mu ɛwɔ enkran ha ɛno ana ganafo kyerɛ sɛ ɛnɛ de emframa bɔ ama akokɔto ada hɔ sa asɛmi yehu kai sɛ Daddy Lumba body no ɛnyɛ no na dada kanima obusa Penny to Park akate na nanso obusa Penny be kyerɛ sɛ body ne de ɛyɛ ne de na ne jamra ɛde to hɔ sɛ daachi bi ɔtɔ fam a ma wɔ ma n'anim ɛna hɔ sa na mum wɔn kata na nim tiwei ya akɔlɔ sɛ wusɔ mankwa honorable ɛde sa ensɛm ya ba betu dwa no ɛna maganafo ebisa sɛ ɛna na ɛyɛ deɛ ɛna na ɛda hɔ abra na ɛyɛ no ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi ansa ɛnyɛ ahano ɛne yɛsie no ebia wie nso so ɛyɛ kin bi ana AI ankrofo ɛkeka Daddy don't know that. I know that. I mean, can't say no. We say. I mean, can't say more. It was his dying wishes. Say the young couple. Not only suffering now. Obe pese. We should never tune feel. Yeah, someone would see the man in the nose. Bushia Penny Crady, now a person called in the Paco to the man. Okay. I had to pack. Yes. Bushia Penny person called in the Paco to the man. And the man on the Raymond, the probably got to any business. Say, no prayer, papa. Monhwɛ sɛ
ne wɔn mo nkyɛn kita wo die ne ti fia ha ya ma wɔn nsa mu nti fia ha ya na nye bibia na wobɛtumi ɛde akɔ apati nti mo bɛka yɛ mmra yɛde ne kɔ Kumase no yɛkɔɔ Santase yɛbie ne so ama abusuafo a wɔwɔ fie hɔ wɔn nyinaa bɛhwɛ n'anim Bacho we de yɛsɛ asɛm bi safo a eyi asɛm bi ɛpo nkurɔfoɔ nso ɛkeka sɛ wɔn a wɔn hwɛ na biribiara ɛnna mu bacho wɔde yɛtwa mu sɛbi efunu yɛre nti mesrɛ mo papa mo kyɛw nti obi a obɛgyina baabiara ka sɛ wɔahunu dabi lumba funu ɔyɛ trofo nyame nka biribiara nkyerɛ mma no nyinaa mo abɛhu sɛ ɔmo papa yɛde no ɛhyɛ dɛ abo ɔsɔ ne papa bɔdi ɔhyɛ ne papa sɛ pant ne mma no nyinaa papa no ɛna ɔda hɔ yɛ mpɛ sɛ ne ka si so bi sɛ abusuafoɔ ɛdi akyire infact yɛde ne kɔ no ne busuani ɛyɛ ne mogya ɔno nana ɔte ne ho ɔno nana ɔte ne ho maame a n'anim afi ɔno na ɔte ne ho ɛde ne yɛde ne kɔɔ Kumase yɛkɔdu Kumase no yɛkɔ Santase yɛkɔ na abusuafoɔ no wɔ yie ne so ma abusuafoɔ no nyinaa ba bɛ hunu sɛ papa yi na ɛda hɔ yi ano ɔno na ɔda hɔ nti obi a obɛgyina baabiara ka sɛ wɔahunu dabi ɔyɛ torofoɔ nyame nka biribiara nkyerɛ yɛde ne ba sei operations a ne yɛwɔ mu sɛ limousine mmienu na ɛde ne kɔ mu ka nti nkurɔfoɔ bi so soma nkurɔfoɔ bi sɛ nkurɔfoɔ mɛdi nsa yes ɛno na meka sa sɛm nti yɛduru adwo so na ɛwɔ sɛ yɛma policefoɔ no ɛkate off nipa bɔnefoɔ a nyɛ ɔmo mfolo na mu no ɛna ɔmo escort ne de ne ba ita ma yɛte hɔ yɛ yie no na da de lumba de na mu aba mma no nyinaa ɔmo abɛhu sɛ ɔmo papa yɛde no ɛhyɛ dɛ Calvin ɔsɔ ne papa bɔdi ɔhyɛ ne papa sɛbi pant ne mma no nyinaa papa no ɛna ɔda hɔ nti mesrɛ mo lost connect legend and forever be God protect you wherever you are. May God protect you wherever you are. Miss you dearly. Ghana and the world never, never forget you. Them refer to it. The year. Nijina abusuapanyin Kofi Usu anemu ene ye maame odobroni na abusua anemu na ye de aseda amotwedi ampon se aye ne pe ne ena ibi so no bibia aye kra behwe ene kure wom ne se abusua ansa dan to mu nsa mfre dom enso anopa be no nsia bedu ha na amanfo frechichi ne benche aba bedu ha se abusua se menyina omuanam na memfa asedama Ghana fo nyina titiriu lumba achitafo DLFM ana fe lumba fan class na amaya de se na mu nyina mo de odo bebo odom na mo masam a abusua panyin se memfa ntom nyina mo anim se ena dwumadi a ekoso no eye ena no na obebie so na asante amamre ne amane ye kwan so oyi apaye na afi oyi oba kunani no enso free kwayem na emom ebrepem no abusua eba be ye enhyehyeye na DM the celebration of life no ebeba so
na eduru hɔ a nhyehyɛ biara no ɔbɛma amanfo aso ate ɔbɛgye baabi kakra na afei yabodwa yɛ de ahyɛ lumba animonyam na legend kɛseɛ sei afe anaa ne mfi nhyia no yɛde aba abɔnte ama obiara hunu na mmom ɛnɛ deɛ ne deɛ ɛyɛ abusua ɛne yɛ maame odobroni ɛne yi ne firi kuram ebie na no so nti obiara mfa nhyɛ ne tirim sɛ ɛnkyɛ ɛbɛba abɛtɔ mframam ɛda a yɛde bɛdi lumba ne nna nkasa wɔ abɔnten ɛyɛ celebration of life no ɛbɛba so live ɛwɔ Ghana ha ma obiara de n'ani kuro twa wisie yi ɛhuru bi kyɛ na abusua panyin sɛ memfa nto mu nyinaa mo anim na yɛsɔre so koraa no na yɛfrɛ abusua sɔfo na afei wabɔ mpaeɛ ɔbɔ mpaeɛ no wie a na abusua sɔre a na afei yɛtu apoa no sa na obiara kɔpɛ baabi ahome ti madawroma nkaebɔ kakra wɔ hɔ Entabusia wei ene ensam ya honorable ede ababetu dwele no ana asan kofa enkomo bebre ede abaya aganafo edi ana wo mo twese eyiye ye ho atitire ne ani ntire pa ye ekopie mu ewo ase na wo nyina so kopie mu no ebisa wo se mo kwa ene da lumba bod ne da ho no wo mo twere mu se an da lumba bod no ene da ho mo ko mu yiti enyen ya honorable police wo so mankwa aba wo ka ne sei no wan de ena ye nyindi ye nye busia pedi de ni ana ase ye honorable police wo so mankwa ne de ni eni na so busia se ne etie bia no 1 year no akoso sadwe ama wodobroni wei tuntum no e de egu ho ama akofufita e de ahye na edi ehim so mu ene tatua sadwe de wo ye e de to na basem se wo de kai ne kunu na aka che Ghana fo se ewiase kosi se ewiase be se de ne kunu egusua e wo na komom tebusia message se won so obidia comment e wo comment section ho e de ama me all the social media handles no e too much gh o subscribe like ya share na ho fo so ne bi ahye